Yada say ya mo kwa baby Adom TV Badwam Jumade no so health tips na yade awie no nti mesro bo wanu ho ban na obo ho ban free kaka ene enum nkan so ho ose ka utwutwu bia wie ahwe mirror no hweze bibia e kama ubie no ahwe ododo no ahwe se green bi ne na machire ho a yiri nyina free ho bo ya na ha dwen ya na ha dwen be makama oba kama be nwe osina niema bi wo soro ho ne ase ho a so yenhwe ese hu ye pa yeda obatina ase point homeopathic clinic adaromenti ena nkomo no bai 0244 867068 0244 give us Herbal Center so abadandwe mu enu ahodo wadwama so no be kire yen de eye wodi padua ni mu wo ahene wo ha be me na no pe yen chia wo ebi aboko de yes wado ebe ye yire ho abafa afa wie na metiase wadaro ma yenhwe give us yo nti maintenance say de ne ebe bo nkomo ade afa yenura hodo ayewo na chese mo ade bo ani padua no chese se wo yade problem bi etete wo ni padua no mu na bia wano no numro bia yade ne nkonti ama obam kura yebu na kamia ko se wo dwen se bindro ni de enye papa ene ade amanfo bi nso yinam kuntranse ye nnuro ni bi frefre ba bi nye ye de ni bi de nso nkrofo bi ye nnuro bi a amankrofo bi nso onom omonom a omo yade ne nko enti omo dwen se bibi nnuro enye papa ye no etena akura ase no nso tabu nkura kura anase ho no kwasem ne se adwo bi ka dudo no omo amenom ya o dudo nti anopa no be sode akosku ansa na abekwa akodu ga beans no Gabins no bedie no wabodudo kapoma ene adaje eni ho eno atama mkodu fe 11 12 na medaye e wo se 3 mesode na me ye niema ba bia mete kwan wakakra nsama beduru ha eti anya bete santi abrabo no se wodwene se bia ba bia wonam no a ho na ya wan bedumre be yade ketewa bi ebebo ato ho a ebekum wonti ye ba ne ye tonno se ye bonno ho dawura mesre na eni die kwan so nso no wanya adaje ne watie bi wo kura wo hia na wa recommended ya ma obi se de be ono nso benya so mfaso aduro we na me de sha se give us about Mr. me de aduro me pena sempa sanse anopa bia me sori anu bi na menom obenum tea kura me num bi ansa no manum tea ana e bia baba be didokon ne mako beans bi ni ade a na manum bi ansa ne me pia bontene eti time bia na obehu me ne e bia hu zakrachi wo nye nipa kase wa adwadwere wa bi nso ahoden wo numpenum ahodi wo mu pa nti na time bia me kwa me banyame adom wo hode enso wanso durumre bia wo so immune system no also otimi boost no wonya ahode ne na otimi eye de wo ye bia eti aduro we na me kan fo me de ama wo ada sode anopa na wa ebo ho aso aye mre wontimi nkenya wo ho wo sode anum wo no do nan kresi fom ana ase wo bre wani aha ho anopa no a ase abaifo na abehwe wo ase ya tuti kura akobobo ase oni enantwie kura mpo akoraise wo daye no mu eba ne sa abeso no aye mre me so kope give us about Mr. Drebi na tono ebeboa na boost immune system wonom no na ehye oni padua no mu kenya wo mo asojafo na woni padua no emu no wom na from immune system no it system no ankasa na eye mra wontumi nyehwe yade bia betimi abechew eti wonum bie no boost immune system no na kenya wo ade ketewa bi na awura fi mesro onum bi ebeboa mo aka aka niema pasanse enkwamo no benya hodene aye adwuma ama obetimi so adidiye wontimi ni dia mesro onum give us about Mr. Drebi amakan ne de aye ya sanha ha manwo no de ma otimi didie de ma otimi da de ma otimi ye adwuma ene de afra eti obi won so akokata so wontumi na wode adwendwen saa de hoto saa na no mienu abo na ni beba na so na so de kodwade nkana hanom wotena fie ma na onum no nsia abo wa wonya ka akora madwuma traffic abedim no ankasa ubedwa eti mesra wo anum give us about Mr. Drebi na enka kai wadwene emwo na ye ka samu entimi entina wotirim mesra so wo ba no wonya 12 years ekosora emane numbi wo ye oba nso a wafafura ma enum ye Drebi anansa wo ma akoda no fo a enum give us about Mr. Drebi eboa mama nso a wokwa fikyira moja ne ntimi ma etimi eboa enane moja no aka ne nyina ma eba besene ko na ho ato na ehwe ni sei dumankoma abo ade no no wobo bibi ewo emane mu a ayese bibi a akoda atimi ekotomu wo de mamenka ne saa ayete se wangasa wo agapade bi a wo de hye box mu na no kwasam ene se bosumi bi adura ya na emu ewaawaaye emu no ewrewre
nti se ehia be ma nsuo di a enwurawuro na afome na akwakoda a wodi enum na akwakoya akoda wo de no bosomi ni duru ya no be ma bia no nhia na ase ebia nsuo ni bi ankomo bo wo ho ba wo mpese obenyin senti no eba ne saa ewo se wo yafunu no emuo no ba bi akoda no koto no wumbu no emuwurawura na da ne mogya no ewo se besene kro no na wo de ande ade no ye fin no asebe pampan wachire no wo de ande ni nyina ntim mesene nko na abakakra bi na ejai ozo me paade ho ato no ene we de nyame na aboa me sister ebeboa no adan yade abetena wo so saa yade no betena wo so obedumre bi enyinsen kwa ntimi mfa bi tie na hya no so pa no me yadre bi give us about Mr. Ebeboa mogya nyina be nane akọ akutu kankan wo mbi ena nim twi nso ewo mu nti ebusu immune system no nane mogya su fin na mena ba besena kọ ebu ana ba se wo maso si ana etitigu ne nan etwi hu saa wontimi nya hwe koso ananum give us about Mr. Drebi wo a opese oso te kakra enye so oso batibum sanse eye process ebeye won kakra saa bonse obedu ba bia wo pe no woni nso beje give us about Mr. Dre ebinye frɛ wo 0543 222470 0543 222470 yaton drugstore pharmacy shop ne chemical shop bia entontom da ho sei enti hunu se etime ko aditia malaria entontom ka waye ni yade yade brewo ebe ha obubu agudam ebe ma untimi enye hwe na wonum bia ebe boa wanum bete ubedidi yie na ako adietia yade no typhoid fever nso ehuna duro ya na edwane mese okopa bito wate jaundice nso etu ase edema yaton drugstore ne pharmacy shop bia 0543 222470 emema nso ede no enie ene ma nyina we no libido wo fom a mese so no be give us cold capsules ebebo be yi amama ni nyina fi nipadua mu ohun se nipa bia no bi o ayekoto yetuo za afini ade ase yepeta wo tawo bi onipa yem wati ase bi onipa yem na sone aduane so eyi mogya ne ahoden ni nyina na echeche ko nipadua no wo de ende odidi a entim mesene nko so wo de hyew kaseye bonzo no afu ayi dokoso wo kasa pampa wo kire nyagoro wo si wutiri mu bon ma menka ngire wo se wo nipa bia no wutiri mu ntimi ntukuro eye echim ne wo otiri no mu eye nhoma nkitinkiti bi na akonnecte enti wodwini se utiri mu ba betukuro te se de okotodwa anim etukuro ndi awoboa na se wuwu anasa mesrew eba ne sa eye aduanu a wudie no a entimi digest ye no na amasebe utiri mu bon wo kasa na pampan ewom obu otimi nu na sumu sa kokko tete no nani woposa ya na ani no anyina ayekọ wanhwe wani no ahoma esusom no eba bete kope give us cold capsules nanom usisi ye oya okoto a wontimi nsode a nom give us cold capsules ibi ebeyi amama ni fini nyina wohoro woyem ama adane ajanan ene nsu abesene akwa ama ho atọ yeton drugstore ne pharmacy shop obi wono mo na madabi okita poma akoda no wadane abrewa wadane akokora kope give us cold capsules na tonom ebeyi uyem kama ama ho atọ na ya be man so ablo we bi ena wohia o de befra aduro we no wanom enti wonum give us cold capsules na eyi uyem fin ene amama ni nyina fi o ma na we nso na machire ye friend give us p capsules edi mema na kagiramo me na watwe awie mi ko bonkuro mi na na firim sade na no meka na me kwaye wote ase enti we nyina me de bi ko se boys hia ye niema wote ase enti adada ne ade ne bibi betimi esi na akogu hu ani mu ase abra a wokoya na ase obai mesro no maduro we bi na mpese ote ase se enya aphrodisiac ye tanom enti bra ade ba akokora betum wo no na asa ginja niema na bibi ekoso ye num ni mienu nyina bom we ye give us cold capsules and we ye give us p capsules wokoto no antoni mienu amomu a wanhwe adwuma no obeye ne sini na omom sisi ye omye amaman tete omom de nie emema no so apese ogina so che obeye bememu na wagina so obema no te kofom hyirinki o ayafia bi mesrewo kopa aduru we bi anyway num ebeboa na waye bememu yeton drugstore ne pharmacy shop bia frɛ wo 0543 222470 na factory hands no nso yeguso aye hwe animu amanfo obade enso betimi anya sa opportunity bi dodowa eho ene etwa give us ice no ye penkrofo mo ye professional baggers mo be hihye nsuo ne kama wakatua ne de overtime nyina ka ho nti nso betimi afresh so ya obetimi anya adwuma aye na bibia nso akoso say dodowa no nti also obi owo saa area ho woti dodowa ene ne mpotem ho no mu a obetimi anya sa adwuma ne bi aye factory adwuma no ye nnure nyina ho an etwa wo enti bargain no nso unim ya ebetimi aboa opa na nsuo unim se de bargain no a nso obetimi anya opportunity no aye adwuma fresh 0543 222470 0543 222470
Yada se o wa hene give us Herbal center na wote ne nka efree ye no nti adwuma de ne ho hia o na adwuma ho odin ti wunya bi a mo amwo dodo wan ne mpotemu ho no de opportunity ni sore ye adwuma na so nya kakra fatete wo ho fa bo bra abrabo na wo hyase no enyi wo ho emfrem Franco Trading Enterprise your phone si fie phone bia bi wo Franco phone bia nti trumeke na so kokoje wo de e wo ho your refrigerators wo ho chest freezers wo ho washing machines microwave na blender your CCTV cameras and so e wo Franco nti trumeka na koje wo de cc for 0246422338 0246422338 and 0555939311 0555939311 now on a Franco Trading Enterprise edi enkomo Adom 106.3 chewodo shoki wodo for promo no ekoso wodo na acha na ede no nti ene na ese na last kra de nti e wo se this year vaze na enye okunu ana enye oyere fa video so kan sam no so nyum odo ba ku bi de atwa to FFA number is 0531 003 813 0531 003 3813. Now they are FASO Ghana Ace Commission any UNFPA and they bro na fe you fresh drinks. Drink better, live better. You don't want to say. So Adom TV sika also ubetumi do ho asheme jackpot 10 cedi na obetra star 281 hash option is 7 ultra 10 cedi we are do ko outside Accra ko have fun one odofo no dina wo mu like anima bebre wo ko stay ho so wani beje ubewie no say 10k and 10 cedi and edima be pie hey fa ho hyemu bi opportunity ni and yankomra eba kwasi aye krado asemidike to asumidi afia amankwa tamaklo